mache nyame etibiri ye febra we iteliama kosunania nyame etibiri isini nyame biara ne brako. Hey, what did you do? Hello. Yeah, Peche. I'm you. Now what is it? Oh, me want to pa. Nana san wundo angashe. Emma wa pokura. Oh, yo. Emi idi me wundo wala. Me wundo wa. Me de nan kafe biala mengo na me na ode asi me dadada. Nan kafe biala mengo. To de bra. Mati. Bye. Yeah, akwala. John. Hey. Nana. Ana de awa man here. Ebuka so anye. Hey. Bomin grow. E fire. Oh, nana mayenzo. Bongalen. Eni so ebumanim tia. Oh, my yeah. Adwuma boy for wa mesa migusu me ya pa. Anye. Enye koso. Ayonye. Oh. Chebwe te hye ni. Oh, therefore. Tia masama wan. Wa wo sia ni le mabrasian. Afai wa maja. Ofai kwaja, na chepo fai ko afai wa ma. Eja. Wa ma wo sia Vicky. Afai wa maja. Tia ma wa chamba ha Michelin. Che seke. Wa anya so ango fongo peso. Rama fa benga matwa so. Nana. Ahamati. Ngoli super pepe. Jebo kroma. Ngoye songo muhali. Ye Vicky, akola he. Hey. Oh. Hey. Reche bi. Akola no okoja bi wanga wanjire. Yekwania. Na no chidie se ewurade ene wonso o wante me se wonso. Take your seat. Just for 1 minute. Yeah, one time. The rather left tape on side. Not night to say Regina. We who knew the fear
they sit down for the new. It's a uncompleted building, and then you see blocks. But if you were actually, I can't say Cheshire, but they're not complete. The NCU see any mama complete, and one fee. They will feel also the same as Jesus. Also, good. Help if you are a shame, I'll probably will. Me won't bear my be at the same and okay say. Me won't bear my be. Oh, so I just will be them cry. I just approach. As she said, Mutu, who do fear what is happening. What the other one of those dear me, he's not a wizard, whatever before. But a pumping of shame one, a thing our resem, a guno, Zikasem, a terasso, ye can't call a chest sign. Never will be a woman home and so very upon. That's how I am and no deep. Sada we're sure. Me no kasa say when kon kasa kire say wa ka wa rebe mpere 9 na gu. Is it true? Uni ko. Ya ameme wo fie wo nyina. Ni obenya ntuma na ya kina ntuma wo hu. Ni sika ba to le so ka wo bi wo fie ho na ya ti sika na sha ase. Ene onyame be kire. Amen. Ti efia meme nyina nsa musrade agu. We are sure. Don't tell the same Jesus. Oh, Jesus. I saw the hand. And then, now imagine. What did you say? 30 years. And then you want to what can you say? So for you, Kado, when you get 30 years, kill Kado. Oh, so much Jesus. There is a demon in the family. Demon will be our man who can feel ready. Believers welcome ministry. Sorry, they will have been back here. Take a look for them. It's time for the Lord who has revealed to redeem. By the powers vested upon me through the Holy Spirit, that will hear me. I did not come in my own. I am here as an ambassador of Christ Jesus with authorities of heaven behind me. Now the free catch the fire of the Holy Ghost. Catch the fire. I deliver you from any satanic bondage. Come on, Holy Spirit. Take control. Take control. Take control. Take control. Take control. Yes, Holy Ghost. A word saying, na empty na empty nya, so ya micha, na me chipu me no, edi wura wu, afe me no ya micha kufo, assassin ninja, I fortify the earth with the fire of God, power out, be free. Well, you're powerful. Oh, you're powerful. I give me one, me don't come and say, me suffer. Me treat me, oh, yeah, dear, dear, mammy. Ye can't see a hair. On Sana suffer, Cassay, you will who yen anyway in Tino. I was say, Penny will be or there, Busiana, no, say, Busia, Penny, been a was so dear, new name.
Oh, so befio. Oh, so obefio, me name me sofo bebefio. Na maame, se wo fa pa hu se mo aba me nche wo kuro kasiem, e ma me ne mo kọ asole de a, ye hu ni wo fa beye. Enti enwo se mo ma ofa kura hu se mo aba me nche wo kuro kasiem ha, e ma me de mo kọ asole mpo ma mu ni me sofo. You nothing. Enti sa maame ne ofa beye no, ofa wu ni mo ofa. Aye no kre. Wu ni me no pa ne ni suban. Pa de wo kan de me fo so. Ne obeye no. Na che say ense say yema aye fa say me bla no hu say yaba. Kura me nche mpo nwo so wo hu. Ene de we say da so fun baba no kra no. Baka te say dia me tukan no. Baka so me tukan. Ene wo betimi atukwan. So fun ba kra on beto me. Say wo de onim ne asi dada. Enyan wo de atukwan. Wo fa de ni hu ehu. Onya te so fu bi din kra obi preach be fa dan na chi kra na oni nipa ni ntokwa. Wo fa de ni su ba ne no. So fun ba kra ran yo obetukan. Akwantu ono onim se so fun ba ba pe obetukan nti de wa kan de eno anu no. Akwantu na okan. Obetukan first. Ofa betimi asusu jakura agufie waso no buruburu no obi antimi nwula fie wo se ye wura fie mpo abetana se. Eno anu no. Enti no me sofo de me a me sofo. Enti ni me me ye no se meka ye nam kwa so mpo aye ba no meka che me sofo se sofo mpa cho ye ko no. You any say me ma me kura wonya dai. Unhu na da se me wo fa de oji tiko so ata. Nyami ebiri. Graje. Ulmai. Baba. Ya kopanyini. Vic. We dey. Me na o ma me awie ya de wie ho kakra. Ene say enyan ka bi hye me kura na oja. Mu da beto e. We dey. Empani say onansi say. So. Maybe nko. Mama we dey boko. So enya boko sa. Pacho me sofuni. Ne na wo no ho. Na ye din komo bi. Na che say ne nyina mu ne wo se wo ne abusua no be dey. E betena se ne omu din komo. Pacho eye boko nti ne ye ba nti me sofo ba say obehu abusua no no ne abusua no e din komo. Eno nti ne ye ba. Yo. B. Ofa. We dey. Sample. Sampaye. Grachi. Ulmai. Who you so for? Mpachawai. Asole be. Believers Weapon Ministry. Eno na e ifa. The organa haya hani itiwo. Na say bien komo na woni ye. Yo. Opanyini. Eye boni kura yikurum. Sana mpanyinfo obose. Ani ko de enti menya boni. Vic. Eye masori ba. Na ho fama ne osompa e wo nyame fie ni se ne osi do awrade nti. How kakra wo fam wo ware ye n'echi no nsensem bi o de bedan me. Anso me ye se na ne kuro bona na. Ne kunu mu no. Pacho mi kaba. Ayo. Enam se ono nso ani abre se opese ode ne ho nti. Ni nya abre kakra ma no na. Ni nya abre ne sabi ankowie ono nko ane ho. Ebe hunu bibi fa abusua na odamu no. Panimfo nso se ade wo bi nso ekowie bi. Bibi sai na o se won so ne panyin a waka ofia. Na o se etu anamon. Na me de beto w'anim. Na ne wo beka no. Yankopon asem se waje obi a na waje oni ne fiefo nyina. Ebi a rade be fa Vic soma a wo som no so. Na me ama abusua yin so fa hodi. Ediminante se no ni nyina no pani. Graji. Papa. Aye bia. Ye fia. Ene me koso fia wo na obabeli amaye. Opani enye se ne wo kire no. Nya ne sa na me pesa meka. Na ri ase. Obi di asema bedan. Ofa. Ana ensema koso ofia wo na obesesi amaye ya. Ofa me sofo no no. Ka onu tu. Oye nyame nipa wo. Na se o pa se e fia ensema koso nyina wo na ko bona mane be kwa. Nya botre wa panyin. Manenka ne ha no.
Jano. Na just one so woni me wo fa wo. One for the dear mammy, one me boa. Ofanti ni yaba ni yabebo wa mane. Na just say. Enya ni yaba yabebo wa mane. Fiance me koso nyina, wo na wo di tene. Maka. Opanyi besro Jano na yenhwe. Me me ye pani e wo fia. Me na sesa kam tu wana mo. Na bibia wo bia ye ka ye hwene ye ka. Enti ni yaba ni ye ne wo be ya abomu. Ni nyina ye ba akọ. Opanyi ni ete ne se sa ye wo honam mu niema. Ene ye wo honhom mu niema. Me ba kachi. Me gina enti ate me boa. Utinte. Ana menima ko de machi. O da bi. Ye mpesa be kire ne se owu ho ye ewo mienu. Obi betimi awu honhom mu so not ase honam mu. Edi sa onam we se utiri krate wo honhom a unnim eni a edi hu saade no unhu bi. Eno nti na menya abrebo ho mpaya ne ada adi no. Nyambotre na mo akoma mra fom. Na gitum na ye nhwe na ebia na nyame betimi afa so na okra ohawa wo fam ti se ne wotie yi open saa nyame betimi afa so agye ti wakoma mra fom. Kaji. Papa. Nyame frɛ wo na me ogya ifa. Maami nti wo nka hwe nkyerɛ ofa wo ho. Maami nti wo hwe ofa se ya wo nkasa. Frɛ wo sɛ be na duma o ma wo den. O ka wo dem wo ifa. Wo ma so na te fo me boa. Are na wo Yakobon wa frɛ wo na wa ma o ka na wo na mfo. Eja Kristo opa esuafo no ka kyerɛ won sɛ mo kwa mamo mpesi ka bɔtɔ. Enti asase su ha de ye pese enya ye ho agisi I enter the kingdom of heaven. Na sane e wo ka no so kra e mmere. Nti me mmere so a na wo se minya me sabeka. Ye mfa no nto nkyɛn. Na ye nhwɛ ye wo fidue ni mu a aye sipe na edi abusua ni nyen. Maami kasa kyerɛ ofa. Tuni abaiti we ya wo bre bebrebe nti ye wo fe. Ofa John. Eti ni ekoso wo fie ha bebrebe nti ye wo fe. Ede na ekoso. Ti ni ekoso wo ha oba te se me. Se ka me ti awale ase anka e chen me. Me ti wo me ye oba mu. Anka me ti be ma fie. Eda be ma chi anka efe. Me kwa ni ye de maba. Eye usuba boni. Mimi suba boni. Mimi suba boni. Ehunhuma edi fie yi so. Eno na e ma me kwa na maba. Wo ti wo wunu ma de efe no ho. Ye tare a na awai wo fie ha. Obi entimi enya ne fa ahudie wo fie ha. Ye ho kyere edua be si fie mu ti ye ofe. Mami chiro. Wo ya ma ho ayehu. Mimi suba boni. Wo ti fie ha wo to. Wo so ya na odi mhwi. Na okoi wo bia wa ya se. Enya kwa efri ni efri. Obi ni kruti. Awagwaja wale na boso. Na wo sa da wani ba e betre we bi si. Ofa ye chinti ya ye di ye chinti ye kwa na ye san aba. Ye di ye chinti ye wo ho ni ye nhwe na sofu ntuma ye na ye so ye ho ntoye na ye ble. Wati ye de na ho. Ana ne kokori ntiana. Mami cancel bi show. Ana ayi na da be na konfu ntiana. Ofa wo ya ma ho ayehu. Mami cancel mo chere. Mimi ho ayehu. Ofa ni twere sam se. Kaje, tawa sem no. Ofa wo buo. Ye nam honam mu nanso osa na ye ntu no honam mu. 2 Corinthians chapter 10 verse 3. Also we are walking in the flesh. We do not war against the flesh. Anu kana mempe kwa men kata kwa. Enti ya uye akosua se jama uni mu. O tawa sem. Mini ho anu. Kwa ni utwa fa so. Me tu fa so se de na wo. De na wo. Muminya be na wo. Mpeni o. Oh, tawa sem. Ofa nti wo sori akọ ho. Ofa wo hwe se ya no akọ. Wo me bufu kwa se de. Wo hwe se ya no akọ wo me nya de no. Me ye dai. Ofa me akọ ho. Maami wo hwe ofa na akọ. Wo jaje wa be bo okun, abebo me wo be wa to eso ha. Na me ye de na Ofa wo ji afa me sofo so no akọ. Wo ma metena se me yan kan se. Ofa wo ko metena se me yan kan se. Wa fa me kokle apo ho se wo na mo wo se wo ye kokko. Sheke. Mayam fano honam mu. Efisofo ngomani tinsia. Tichemudu ebesi dumiru no. Osi nti mo nhye Nyankopon akodi ni nyina. Na motumi agina dabone no. Ene obonsam na ede no edi esi. Dabone ni nie na yekoso yi. Mamummu unu abema no ana wo fa ne se oye beibonsam. Emfa no na. Men ka ne sa. So wo fa ne sa pe okono ye ntimi ndi nkudi. Ye bedi nkudu. Na mum ye mfa ye nkotodwe ngu fom. Na ye nkyere kom. Na ye mompa ye mobi kura ma wo fa no. John Wesley Kasimbi also it's like God cannot do it unless prayer ascends to heaven. So when me anu a nyame ete se wontumi nye no. Enti mepese
mode mu gidie bɛka me gidie ho na this time no ɛyɛ corporate anointing yɛnkyere kom yɛmfa ne nhyɛm na yɛnsrɛ awurade sɛ ɔbɛma ɔno nso sɛbi aba back to the senses na ɛsi dua ne nyaw na ɛbɛwɔ wani a yɛtu aseɛ ɛntwa so twerɛsɛm sɛ duadeɛ biara a ɛnyɛ ɔsoro agya ne dua no yɛtu aseɛ Jeremiah ti ba akontichemu dum kuno so ɔne yɛn bɛdi akona ɔnyɛ dɛn ontimi yɛ pɛsɛ wo time achi na wo ka me ho ɛne yɛkɔtɔ dwane yɛmfa hu fam na saa akɔnkyerɛ no yɛnyɛ saa akɔnkyerɛ no yɛntwitwa bibia ɔfa bɛwu kura a wɔnwu ɛwuo deɛ ɔnwu sɔfo wo bɛwu sɛ honhom ɛyɛ adeɛ ne yɛte ne sɛ yɛwɔ realm of the spirit nneɛma no yɛ nidisoɔ nansa na spirit bɛyɛ adeɛ no gye sɛ ɔinherite human being mortal nti ade ne te ne mu a wontumi nkum nipadua no gye sɛ yɛkum honhom nti yɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ ɔfa wɔ sɛ ɔwu ɛba saa yɛntumi ne nkonim Yeah, bustia beni yo. Sana nyamia na waye wafio. Yeah, yame tiprio. Ofa. Why well, Mia. Vekine ya bechiri. Ya bechi. Ofa. Ofa. Enti ne wuti ha wuye. Ofa eyema. Enti ne wuti fi ha nom ne ne wo ya wo hu. Ofa enti eyema ho. Eni ofa no ni na me na won kasa. Me na me na wo kasa. Ene na wo chire no. Ena maba me ne wo na e kasa. Aden. Enim guasia kakraka ofa nti woni gu me sofo ye anim hei. Enti eye. Ofa eye. Se mafa hoho a ente se de na bafie. Na wo ye ne wo ye ye. Ofa eye. Nia wo ye kire me hei. Eye. Enti oji. Enhwe me soro nche me fam. Oji hu di se wo so. Enhwe me soro me fam na me ye die na aka se hyewanum. Hyew siase ne udodom ho dada ofefe ho. Anti se awo ba me de. Wo ba hwe me. Ana ba me de. Tam me na hwe me. Nia wo ti fie ha wo ye. Ofa den. Aden. Won ko a. Ve. Mama nkata nkyere wo. Wo ya kwada na hwe bibi ye. Ofa. Enka fu wani tu hu se hoho e ka ho na me ne ba. O se me na me nye. E na wo nye. E na Vicky ne ya to na twene. E na Vicky na sei. Ma nkasa wo. Ofa ma nkasa. Enka fu wani to. E na sei. E na sei. Enti mi so ye bayi bonsam. Wo ye bayi bonsam ofa. Wo ye bayi bonsam. Enti mi na wo ye me sa. Me a me ya kwala no. Ofa nka me ya kwala ya me nim se me nim nyansen. Enka me hu nyansan. E na ma fa me sofo. E di ni firi kurom de na ba. Problems a ye hu nti. Amane a ye namu nti. Enka wo na wo ye panyini. Ji ofa wo nyi ntumpo wo mpene ma ye nya. Enka ma me sofo yi nko. Na wo hu se ye de ye fie ha de ye mpe ye ho asem. Bibia sa ani ho. Ofa, ye hu ye hu say ye wa. Ofa, ena de ye hu say ye wa. Eye wa. Sofo na wo hu se we sofo, we sofo mami o. Onya sofo ma. We sofo mami o. Sa sofo na wo nam fie mu gade sika nti. No mo tete ebi mu abusua mu no. Ebi ni. So ade na wo. Ade na ofa wo. Yo. Wo den. Me ne hwi. Se me ne kaple. Enti na wo ne so me no. Me ne hwi. Sama fo ka se mintobi. Amanfo da minzibi. Enti sana obeye me. Na kashe kodu wati. Kashe kodu. Meka di akwa kodu. Wati. Meka di akwa kodu ni ye kasa wa ye no kokora na nka me yi afiri. Oh, kome. Na ma yi e di afiri. Ofa ha ena me ka cho. E mo ato. Afiri na akọ. Me kọ no se wunnim. Ebi mpo na me sofo no me fa na. Na se me kọ. Na me hu se bibi sa wo ho bi ma. Me ni umi enu ofa. Me Vicky me ni umi enu ofa. Efiri ne ena ma ka chiro no. Ofa ena ma ka chiro no wo che na me tu ya won ti ase no ena me dia show no. Efiri ne ofa wo ba ti ase. What it? Efiri ne tu owo ofa wo. Wo bi. Mimi wo ba. Wa na ne yakoso nyina wo. Me da se wati. Me da se. Wati, me da se pa. Nya me shira wo. Wa die pa. Wa die. Wati. Wa sa tade ko we. Wo de ni nam. E na wa penti ho. Wo yo free na ona. Wo yo free. Wo free jato. Wo free jato. Chia kai. Ye kai ma ya si we mu ya ma. E ma bi ni. Chia kai.
Ahi moti abrabo. Be kan bless you ba hit bless you. Na wo o ma mi aji wo wa todo. Ye ba hansan dire gu ameso. Efo za pore mi boya no a. O de kan she kodu. Ate. Na ma wo si tuole. Ntie mo wo mbamba. Na Nyami ebiri. Nyami etibiri. Isini nyami ebiara ne breko. B. Black. If I me for la boy, and I'm so. Me tense my bola. My bola. Che, I grow up boy am again. Emo pumi che. Ndi sabi, kwasem bene bi. Peni boni bi enje grow up. Na so. Ijamo ko te ma ba du babu. Ye mo bo me be ye wa. Che ndi be ponsan, ndi be ponsan. Wateshi, wo ma fa ye me na kulati. Me go ahwe. Na samo ye nche bi o wa na mo face sie me de me. Mo face sie me. Emo face ye me. Enti sanje wuro wa. Ye afa wa maja. Ye santere. Anjo to ba chi o beti ble. Tu yo tiri bi bo ble. Bla ade. Awon chama hu an. Ade asam na asi. Whatever. Sister. Ati. Ade. Whatever. Asam be. Sama abra panyi ke kan kora dia menti ase. Ama me hu adwuri me papa. Asam be. Ose me di Vicky ama wale ma mo na manye. Ese mo mutifia wa jo ba ko. Na no wo ba wo fasi wo ba bai metia peni mo mutifia. Vicky ana. Vicky. Akwana na ho hwan na ase de. Ya wo na tikoro. Wati na metia no ma wi kete akora be twabo no ha bia. Tese mani na mo so kura. Wo ne oba ya atoko. Akati oba so mi di mata. Me. Asam be kure. Eye ba na me da wase. Se mo tete me fa mu die so. Eye ba. Ni etifia. Bla bibia ne ya wutro. Mi nya bote bia. Ikura mente. Esa what ya? Wo ya kwanya wutre. Hey. Sister, how to you? Hey. No, I don't see. Me nimpodie. Eya me wanwa me kura adwiri me. Nipo me ntim go say Vicky wo de ne ma wale ana asa be ma bi kura ya won kan kire me. Me mo bi amanye. No, I dey pa no tie. Eya me wanwa. Vicky nko de be ma ne be kire me ha. Se wanye obi o be wale. Oba e kura na bia ni fie. Ti di ofa gina ha o ke kan se ma ye din ya me gina. Eya me wanwa. Wo adwiri me. Hey. This is a bad day. This is a bad day. Meto me sa fra Vicky ni kono na omo ba. Ni e ho kwa ya he be fa so. Say ya dey sa na o say wo ye no. O say si an wo ye no be just ready. Na just wo na man ye wo tu na nimu a. Na fa na akoma ya de ato ni. Na de o ye die. Na de si a de. Ti wo de eno na wa ka no nti. Me ya de wo de na me ti de da me sa epie ba nti wo de. Ofa. Oh, ma to go. Na mi dia mi kukura wa ho ni ni ya yi ko na be de ndo na. Obi ya mo na ma ni me de no ho ti se ni se de ba be ware ana asem ni se ni si ti. Na ile na muti di nkomo amaniti.
Ya see ya see no. Ye ni your tent ye see ye man ente. Na ye dan no otimete. Oh ma. Just me go me kuna man ye na ma pa ne cha wo ni se ni sitie. Enti sa enya adwuma. Na me wan na e ko na man ye e na muti ko na man ye. Na see ya bo na man ye be na ya asa ye. Ya odi amate minti ate na I say eya me mama enya me mama odi amate mebo mi kra ma le me proper say ni ti bia na ai odi me ka che me odi me ka baba mira ai we there mira mira yes o kona no am I no di atari a o share de oh natari a de say come on. Oh, they got you, I said, Nino. Oh, yeah. No, I'm afraid. What's the thing? I someone walk a cry, Mira. That's a more. Can tell them, you're quite cry. You're quite man, our ray, as I see a mommy of family. Yeah, see, I mean, because I see what you're crying, send me by making me a comment, my friend. Me wo fat. Wo fat. Aye. Wo fat John. Is any one ma catch? Ah, Mira. Me uji dis me meya saade. I say me. I was so say me aha. Na me catch me ma me say o kra de. Me ni komodi bi enti so bi ate ye mo na mo catch me na. Enya yen Mira me nti ase. Enya me enti hwe o twen. Enti se na ma me ka say wanya ate de a. Enwo se ye di hinta because ye de ya wanya ate. Kayamra na yammo na mane ye pre na che se wa fatrim kan na wi ho na emfi ho nti me pese nka mesre wa minti o ma ye ko ne ye bo na mane atunto le me da na ya ko na we were saying na Thursday nka chine chief Saturday weekends nanka anopa na ye sorry ya ntentem to na che se nka wa me ya kwa ye be ko be don se me ni allergy mu meeting so ma me ko na you be ko bete bia anya but what you be ko why Saturday cover to them ko ba why you feel oh the odayo okay ma to hwe kire nyami ebiri bema akwaba yeah aja Vicky now what to say mama so akwaba mama na tun say de afram nti ye obi a ono abede so bi sam kwanso sister so mama ne aso akwaba yeah atisa Vicky mona ye di nkomo mama na che say ade a ye be ya yam pese ye be bo fama ne a say ni na ye mani hu na nani be ba no ho so na ka wa ni bibia ye wi wate mama asem ye dia me say ma dwen ho a che say mini mitibua ma ya me dwen kura ma me ensi so meneden ni be mai Mira kasaya be mo do ye e wo so di machi no ne me ba na je se ye de be ye den e be to ofani nanso maame ofa pa ye mfiti ase ammo na mane no maame wo fa de mi hu asama ene ye be ka ana bibibia ye be ye e ma ofa be ka se wo no de obeji atom nanso aya mu idie wo fa de na asem odin wo fa this ye yi ni nyina de hye mu ti maame ene de ne mo be ye bia ne mo be ka ofa beti ase ne de mo amumi amani na che se na owen ofa owen ya to sa friend de obaba no you eguso obeti ase de obeti ase asemu de ye hu ne ye be ye ntesa
Ofa. Oh yeah. Aye. Eh, nye no asem tina me ba. Mo frɛ me sɛ me mɛka ho asem. Nye ho asem tina me ba yɛ. Acho. Bra. Bi. Me wodem, me nka bi hye, me dwodwo me ho. Ɛna woto nsa frɛ me sɛ nkomo bi wo. Na yeni. Ti maba, deɛ wo bia. Mama me ho. Away in the private room. Akaka. Ɛnyɛ no na me bisa. Me sei nkomo kura wo kɔ no. Mo kan kyerɛ me na me ntie. Bla. Yeah, tell me say. See Vicky. Obewale. Nukuri enunye. Nukuri obewale. And she said, "This our intimate fancy." I say, "Yeah, the children now who was it." And he said, "The truth are thrown." You know the one. Me kwame sempa. Sesie de. Menye penny bone me boa. Me be ibon sam. Say de me penny papa. So Bianca so we be ibon sam. Me da wase. Motifia mo bo me bayi e makunu afo nyina. E bo me bayi. Na ofa e be ibon sam o, ofa e say o, ofa e say o. Me nkwa na menye. Obi am obeye na anka Vicky oye mo fa no ono so ko be bo ba yi ade na akasa sa enka wo fa se ni pon no mi wo fa se enka de enka sa kire me wo fa se ni pon no wo ye me wo fa se wo ni me ba bia me pa chaw ofa me pa chaw ofa ko tu me pa chaw pa chaw pa je amen ka sa kire mo mi ami wo fa se wo firi krokesiem aba na panimu no fie na wo de sema bebe tu manima na o se anka wo bo me baye ni nsensi me hwana no bo be baye wo ye ni papa pa wo be bo mi ani adia afna yi ebe ye chem ofia enye asemkoma enti wo me se maka ataso se Sabo fe wati wedi na simbia ni hono ma medi me ho sei ebesimbi bla nyamutre mami bla nyamutre me ya me pesa hu ni se hu ya se pani dua mante asam na ba ye me kura na minim enye wa ba ha be kan ya nka me ntida so eni tre me ka cho se nyamutre eden ya ba beto ya na so nti bibie ni ya no wa mo akoma abofo send makat awia ta so se akora wedi na sempa de se me de me pa me de me ho be hye lalai esi o mabra bo mu da enti akora we ono de so nya ne kunu o so nya ne de yi o min san ni mu bi mane mfa men kan kura men plesa bla na dia se na o kan sei se be go o ma ware mi srew se mo be wo se mo be de yo samafu mi ne wo hwe bia mi nu wase bia ka eno ana no bla de no kan se bia na se wa fa bufu no utwi afa so akọ bla wofu ma me nkasa ti wodin sa bla bla hey bla won tra se hey hada bla ntu ko bonya masa na mudi a muni kro tia oko ya sawo bla ompo me awale no mitamoti mini bidie na mini die ani ma ho de be den ebobo ma awale na ade akoso ofa yin dimi ntwimpo nkwache invitation cards aye ene nuoma nyina se ma me mpo bo wa mane anka wo se ya che ni nyina awie enti nya de aye twe akọ akiri ye de ye beye sofo zo wo ye awurade yakopon hata suru die bibia be koso ofa ye da ase mon kama akoma ntumu ye
Dear Pa, Yamishiro, what? Yamishiro. Now, said the was my pewasser. My pewasser, Pa, my pewasser. Indeed, the man's all the make what you feel. Now, all of you, any 10 beer when you be annoyed. What friend, necessary.